Oya de kesi bi chichure papa no. Eti breti awabi na wodi ni na hojo yo. Yeah. Nakro ni safwa ni fi ni samti toyo. Na ni do baby e wodono. Odi mi ka be fa safwa ni ma ni papa. Akwan hwefo. Awre wo sem ni se. Papa ye tumi antini ni sampo. Ena waso safwa imo. Mi kan wadi foi na wiye ya no. Dear what prepo, dear what susu, dear what she said na. Ojani na wako sasa sitokumboko. Nani woneti, eno kofa kate si membi baye. Osimunye kum, mibekenko wiresi samansiye. Tutue mi ya sempefuo, mibre masuansi semiti ya samansiye no. Are husem bisiye. Eno na yedia ye ya juma ya tuwe mami ye ya priva pe ene ma ya priva ya pe ni na ya priva pe ni na yedia the walking kind samanse osase bubodi awudu bebire obubodi no adi ejapade awudu ohise wonsa unim mitie ya manti wadifo ni di wo babia sede ono aya ne samanse mpono eya na ni di nka ho wadwene ho pen enti mienu ede na ya pri no wasansi suwa kukukuku bebrebe ya prapra ye beja wanko ebeti awabi ya wajapade ya sese ne ha osuru ni ye fio enye ha kwa hwefue ya pira penina ya dia oh anyama ya pira peya epinti kwa ye benina ya pira penina ya dia oh anyama ya pira peya epinti kwa ye benina ya pira penina ya dia. Mama yanka amen ma adontofo no ya wosofo begina so atuye mfo no ye hwe dwom moma eti edu okron ichemu edu mienu mama yentie onyankopon ne mu asem na mo mfinhia edu oso ase broso a edu otwe na emu ahụhụ aye obre ne ohudie dumienu ma yehunu ye na kanse ne tie enyansa koma amen ahanan edioson enan fa Yesu din bata wo ho ye to mpa ebo kwan so ye sisi kwan mosofo Yesu din bata wo no bro ni rehuni ebe ma wo arechi chi na wo ko ya rafako odimpa Amen. Omena eradiasi ifisi oye nanado hoda
And I hear more essence a radi and another hoda. The Yamias is my Konya. Na yen and na Asibra Janaquai. Or say Radia Maya Konya say a bit yen and net. Na fee. The Aya House is here. Am I any answer? Yeho. Radi Onsha and if I Konya is so. Na masane ama asompanifo ne asafuma nyina akwaba na afi ama abusia nyina soso yako enti ema abusia ane adofo nyina yako na asare soso memeda kwanfo asafu Yanso yade nyina na da hoyi nti yanso ade ato yani erade oncheche ye reda eda onyankopon ase ebetie nyame asem na ne mepese ye twe adwene esisiu titiu ene onyankopon a obo osoro ni asase ayonkofa opese one ne mma enyina enya enenti wo a wo ye ne nsa no abode ene menso a me ye ne nsa no abode no ayonkofa ben na awurade ehwe se yebenya ebra etie ye nana eho adansidie no yehunu odo a abrewa na odo enipa eno nti adansidie ekoye ne nyina so ekire se abusia ene adofo ne asafo nyina so na ye na ye do no ne ye penase bi se no ye ni papa asidanka radi dinda ene awie yi ana anopai abusia pani nana oben amwako hene ane asuna abusia nyina nana amwako hene me wofa ti me so me friends wofa me so me ye asuna ni a meka asuna abusia ho nyame adom abusia no ye abusia odo nipa ye nyina na de atoye ani odo a na nana de doye ne abusia ni nipa nyina no ye nso so ye kire se ye do abrewa nuntine nyina twachie mu na pai me pesa ye hwe obi a ono nso odo ye yie na nso ayese yende odo a ye wo ma no entimi enwie peye se de nkese eye enu ntimi botaye ne se ebetie nyame asem ebewie no na wodo a wo ma saa onipa anase ne ayeka ne ho asem yi no na emu ayedu enenti botaye baako a asem a ye tie me pese wo fa efiri mu no hwan ene ne me kan ho asem yi onyankopon a obo osoro ne asase ne nsa no adwuma ene yen ni mu na ye nyina efiri baaye obi bebusa se eden ti kura na onyankopon bo osoro ne asase na obo ne ma nyina na yen so obo yen eye odo a odido yen ti ena obo yen se oti ase aka amen hye urade de animunyam efisa tresem di ho adanse ewo Mose nguma edikai no etire baako chemu aduonu nsia ene aduonu enso no se onyankopon bo ne ma nyina na owie no oka se moma ye ma onipa wo yen suba so se yen seso na ne ma amabo nyina onipa emfa na onhwe so enunti ade biara wani tua wo asase su no Erade boy eye ne dia na so oboy e de ma onipa ene ese Erade say enti onyame pese woni onipa ebenya ayonkufa enunti na oboy yen onyame ye ba sakro eja oba ene hon konkron
Enunti onyame ankasa kra obo ade no onye kwantikro emum oye baasa enti ayonkofa ewo wontem na opese obenya abode bi nso a oye ne seso na wasa da ne do a ono bi ede akire no enunti na obo onipa na mene wo obo ni suba so se ne seso sedanka ready dinda obo onipa no ena odi ade nyina hye ne sase de adi nka aka obo onipa na obo ade nyina no na ade a obo nyina eye pepepe na afenso na ade a obo nyina ewo enkwa da asedanka radidinda onyame ebo ade nyina na obo enipa na omano da nkwa sede awurade etie a omuda no saa pepepe na oye enipa se onipa ntrase da a omuda nanso BBC afe esesa enhye ni nyina ema ene de yehuni aba abetuye onipa eye asodin etia ne bofo ene ne dofo no ise oponsam adae na afe kodi aduaba efe ema eye asodin etia awurade na ni nsunsu aso ne se afe owuo ena ebeba bedae so obi ebeka se adentikra na ne awurade a wodoye na owuo ebaye wanyi amfiri ho amaye na nka ya transida eno na mpese ye kenkan efiri Genesis chapter 3 verse 22 and 23 Asante Wiamoase. Genesis chapter 3 verse 22. Ade kan say, onipa ayɛ yɛnu na onyankopɔn eka sɛ onipa no ayɛ sɛ yɛmu baako ahunu papa ne bɔne afei ohunu papa ene bɔne afei deɛ ɛbɛyɛ na wɔntena ase ɛnti nkwadua no nso bi ɛnni ɛntena ase nti na afei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔntene ne nsa ɛnka nkwadua no ebi ɔnte bi ni na wɔntena ase daa nti bari tu no firi edi ntrom hɔ onyankopɔn ɛpam onipa a ɔbɔɔ no efiri edi ntrom hɔ ɔnkɔdɔ asase a oyi ne firi baabi a onyankopɔn ɛde onipa eduaeɛ a na biribiara wɔ hɔnom na onyankopɔn ɛde nkwadua nso asi hɔnom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkwadua no ɛso naba bosome biara na da biara da onipa ebetimi atene ne nsa ate nkwadua no bi adi mpendodo a odi nkwadua no bi no ɔbɛtena se daa ɔnyɛ dɛ ɔnwu sedanka radidin daa na afei onipa yɛ bɔne akatua eni owuo na awurade se sɛ saa na asi di a ɛneɛ mema onipa no tene ne nsa enka nkwadua no na wɔnte bi ni anya saa odi a ɔbɛtena se daa a wɔnwu da nanso yɛnka sɛ onipa ayɛ bɔne enti sɛ odi na wotena se na sɛ wɔnwu da a ɛdeɛ bɛn ɛna ɛbɛsie onipa ɛyɛ bɔne no afei na ɛyɛ esu awurade de bɔyɛ no ahyɛseɛ ɛyɛ mmerɛ ɛnu nti sɛ ɔbɛtena ase daa o sɛ ɔbɛwu o nipadua no hyɛseɛ na yɛ dɛ ɛyɛ mmerɛ ɛnu nti ɛnɛ onipa a nanka ɔwɔ daa nkwa no afei owuo abɛto no awurade ma owuo ho kwan efiri sɛ wɔanyɛ ne saa ne sɛ onipa ɛtena ase a ɛyɛ bɔne ɛte bea no mu no te bea a onipa bɛkɔ mu no ne ho bɛtetee no onipa ɛbɛtena ase na sɛ wɔanwu da a ɔbɛyare ɔbɛfɔn kyɛ sɛ nipadua no yɛ basaa ɔbɛnyini ɔnyini no na nipadua no ɛɛhi
enti ebedru baabi na wani kura nhuru ade ebedru baabi na ontimi sori nanti ebedru baabi na ontimi keka no ho nya ne esesa wo ye bia bio enti sabre no na onipa se enkwa no firi ni mu maare nkọ ho me ya na ne so emfa so ne se na bre na obebre enu nti asema awrade kan se onipa no aye bone na wahunu apare bone enu nti me mane mfa ne nsa nkan kwadua no na awrade pamo wo firi ho no no na eye mene wo odo a onyankopon odi do ye no enti ana oye ne sa enye se awrade se amen e pese ti ase ne se empo ye wo mpo no e kire odo a awrade edi do ye asedanka awrade din da ye mpese ye bewu ye mpese ye behwiri ye ndofo ye mpese ye maame da hoyi na afei ye yi no afiri ye mui na so awrade ti ase o ma ho kwan efise se ye betra ase da wo ye mbone ti bia mu a enye papa ema ye asida anka ni din da amen enu nti akenka sem a ye din ka eka ye no asompani ebesa sisu bia ame eye enyum enwoma no siri aduokron kichemu edu no na yen na emu wo mfinhia aduoson yen mfinhia na emu wo mfinhia aduoson ase ebro so a se ebro so a ena ekoye aduotwe na enum mpo no na emu ahohoho a ye wo bre ne ehuhudie ye wo na betasa asisu enne na mfinhia aduoson ne aduotwe no a awrade aka ho asem se wo benya bimpa amane a wo befa mu a wo behunu ansa na wakodu sabre no na ekam ntem so na yetuko amen medase asopani enuti yenye awrade boy ne ana ne botai ne se yenni no ntrase da no bone di owu aba na obi di mfinhia aduokron me ahankron ene echire kakakra bi nanka odi mfinhia apem nanso efiri sa no ba no yen na de tia na eso etie atia de kodu se nyankopon se asema ede na didi akyese se de onipa enkwa na eye aduoson ene aduowotwe animonyam enka awrade yen na de mehwe ye no mehu se wonya mfinhia aduokron ensia ansa na awrade etonsa afre no asedanka awrade din da amen enunti na awrade asema na adi enkwa amen na ye ne aka idie enim dudu a ye benya enunti etwase yehu ye nakan na afi ye de ye nya nyansa akoma awrade mo ayenda amen efise enne obi enya aduonum mpo na abeto ani no oni ho obinfo bi ekan wo se wo ye ode ne matoto ho no ye wo se enne na sa asem ya ye kan ye tre ne fofra nka beka se ye nkwa na ebebe se aduana anu se awrade dum a wanya kakra aka ho awrade hu ye moboda amen eswati na obi enni aduasa empo na oko ene abofra mpo a ya wo no foforo ono nso etimi efrim awrade hu ya moboda enunti se sa ene tie die a na awrade kra boye ye den enida so bempo ene wo ye so eno ana mepese nyame asem ye gina so na afi ye di enya arechichire fi se onyankopon abo so ne asase no odaso edomene wo na wa ye nhye se tibia ye komu ya ye woni onu ate hwa obeto ani no ni ho biam no da bi ba obeba ni nyina atwam na se ye kenkan Revelation chapter 21 verse 5 awrade ebo hye ne nhye wa ya maye no wo hyase ye da na di ewo ho emaye na de wote hinwan so no se hwe awrade nyina foforo na wo se hwere efise ensem yi wom na eye nokre amen amen ene de awrade si ne ma ye twahye ma se nyina yentie ne na yenya anidaso efise awrade ese owu abeto ye sansa ya oninti on how aba
na afi ye nyina owo eda ya nim na so awurade se hwe enye na wie ya no me a me bo oso ne asase no afi me ye ade nyina foforo asedanka ne din da amen oye ne foforo akwan ben awurade nyankopon ye ade nyina foforo akwan ben Revelation chapter 22 verse 1 and 2. Adisem etire adonu mienu. Enchichemu baako ekosi mienu no. Moma yentie Awurade asem. Na ochire me nkwa nsuo asubontina. Etie se ahwehwe a efi Onyankopɔn ne agba ama no ahemwa so no. Era to aso. Afadu nyina na nkwadua a esi aba. Eso aba ne bire mu dumienu sisi. Na eso na aba osu biara. Na dua na ahai na ode sa amama yade. Amen. Amen. Nipa one no Awurade epamo no fredi ntuo mo officer. Ode nsaka nkwadua no a na so timpa o ha to Awurade si wo ya de nyina foforo. Enu nti Revelation ma no kire ense. Awurade Nyankopɔn se eda bi ba. Obeyi owu eho afiri ho. Na afei ode niema nyina besi wo foforo amayen. Na saa eda no enkwa asubonten a onipa asabi no ma obetra se da ohaw ene amane biara enka no no. Obesan adanadi ewo ho amayen saka asidanka radidin da. Na enkwadua nso a opam woni pa firi ho no ode enkwadua no ebesan asi ho bio ade ama onipa na sabe no onipa betimi atene ne nsa ate enkwadua no bi adi na matrasi da asida onipa beti enkwadua no bi adi na obetrasi da onye dai onwuda na saati bia no mu no sen ena ebeye eye dankwa akeka omu anasa dankwa riye amane eni owu ewomu ana moma yentie sede Korontofo enwoma no edi ho adase ne Awurade ye no foforo no bosha ode akire yen ewomu Korontofo enwoma edi kai etire edunum etichemu adionum edi kosi adionum enum no moma yentie Onyankopɔn ase moma yentie wosi anuanom de America yi ne se honam ne moja ntumi nye Onyankopɔn ahenie honam ne moja a yekura ne sese ya ide entumi nhyane ahenie a Onyankopɔn de ahye yen bɔ no na de epro no nso ntumi nye de ya honam ya enche na ayemre na empo owuo abefa yen na ye de akogban asase na honam na pro no osi eno emfa eno na ebekwa akɔhye ne ahenie a Awurade esisi ama yen no mu America ma huntasem enu nti muntie na menchia mu de Awurade ahye ede ama yen nyina ye nwusa na sachra ye besachra entem so se Awurade pia nto frem to bento edi akire no se Nyankopɔn a obo ne asase na Awurade Yesu Kristo a ode ne nkwa abeto awu asi ana mu obesana babio na se opia totobanto a obesane no obasha totobanto na awufo no anyane se wona a omprota se Yesu Kristo sane no oba totobanto no a obesane no ebekanyan awufu a yede won atoto adamna mu nyina na yende besachira na obesori na se ebeba na se woda so tiase a omfa nipaduawe enkohia ikasa de empressure de empro no nipadua na besachira na de ewu hye de enwu no na ye nipadua yi a ewuo yi ebesisa na anya nipadua foforo ayede de pressure de empro no na se de epro no ese de empro no na de ewu nya hye de enwu na se de ewuo yi enya hye de enwu no a na Awurade asem a twa na bebe mu ene asem a Awurade asem aka ade ato wo no ebeba mu ebeba mu se Onyankopɔn adi nkunim ewuo so asedanka ne dinda afi ewuo nkunim de wo he owuo wo ye wo he owuo wo ye wo he owuo wo ye ne boni ntumi ne emra
enka emi kase she awurade di animonyam aye Amen. obosha awurade di amaye ne se me ya de nyina afoforo enu nti yohana sempa etire asam a awurade aka ene se me siesie anyinye ade amamu na meba abefa mo akọmenchen osem no esi obesane abefa yen akọ se oba obesesa ye nipadua yi na afi obema ye nipadua yen de enwuda na ye ni awurade bekọ akọtena emfie ptp a yentumi nkai se de awurade tie na ne nkwa na eye da no saa na me ne won soso ye beye asem awurade de amaye ni bo hye nsem ni eno na mepese enne mene wo anuanom ne adofo etwehye mu anyina no yemfa ye ho to so na nya anidaso se de awurade epia ye mu biara ebenya mu chefa na ye mu ba kokora enkachi awurade omo ayen sada ode ne nkwato o ma mene wo enu nti ensese ye mu biara ekachi ene dan se unim Yesu Kristo na se wonfa ho emma no yi a esro fa ho emma no se okra ene na waje nkwa na se unim awurade nso na wo ye o Kristo ni a fa ho ma awurade ye na sum no yie na obi a won susu wanya nkwa se won kwa sori bia minua me nana me papa abusia hwehwe asori bi neko na twe udi na afi esum awurade enokra mu na obi a won su wanya mu chefa na se wo da awurade na de ho ma no na wo di na chi no eno ene se wo di ne mransem nyina so na waye ne awurade eka nyina awurade emwa ye no ma ya ahoden a ye di betie na asem ye di be ye se ne a ohye ye no eso opi a ye nyina ya sori na ye nya chefa e be hu ye maame efise wa wu ato Kristo na ase na osori ye anopa no obefiri adakamra mu aba na ye hu no bio na ye ni age na yakase aseda enka awurade din aseda enka ye nyankopon din se waboa ye nsa na domunti amen Amen. Amen. Mama yenka amen kese pa so for na me enshraw adwuma etwa tuo no ahansia aduonu miensa ye to ofa edikan no nko a maje nkwa medi wachi ne amebra ebesi bia ne awuko bia mekobi jura medi wachi ana roma aye nyina ye pegya ye mu aye nto dwuma etwa tuo Some koso no osofo si akwan a oye district pastor Wiamoase beka ye ho o hira dwumadie no so de amaye mama ya mompai keda mpon edon mu o ma atwa ahia edi adanse ade a wo hyeto ho ma adasama nyame entrese owura fie entrese won no ye de biarada nemum se de di duaba hyefom na epro efifie no saa na waye won a wode won ho ato nyankopon so etwase ye fa proyem ansa na asore nkunimdi mu etwase ye fa mreyem ansa na asore ahoden mu etwase ye fa ne enye nidi mu
na enya no nyam wo nyame anim asedanka odinda ija busua emma ene nana enso num nyina hyewonsa nyame no krani entitimu oya ti awrade eso se chichiro mare na mo monida so yesrepi se ma we so nya disuade ma yenkra na yehunu se wiasi egyeden a yebekọ yenkra achi na ne hia titu ne se yede ye ho bema wo twede ampon na ne sound tie nya dida so ewo yewo achi nyame bredu se yede dwumadi edi kan kọ awie so ajanfo afrechichi ne bene beba nyame yeso se krawo mo korenta bansofo mu nyina beduru ha ma awie nhihye bia ne boko enya asumdwe awrade sachira wie maye na dwumadi ne nyina kọ awie ya abusuan ene adofo nyina de ayiye ne aseda ma odin ya bisade ni yempa iboni krisi bisa wo Yesu din mu amen. Yo, abusua chame ma nananam ntise yewie osom no. Nka bosem bi wo ha mfa beto ye na fe ye mabuno no emefa emo no emaye. Here I go. Bijina asuna busia openi ben ene na trankunwa nyina asuna busia ene adofo bijina wonyina namu eda SD asafo ase semu aboa ye amaya ye maame awufisom amaya asudie ya nananu musie nie ensesaye no ensesaye eye eheya ye nyame ya dom na ye kosie ya maame ya nana ya brewa ya de nyina ba ye pe ensuo horo ye ho a eheya na nananom asena busia ebetena anom ye maame ho sikasa nananom wadawro ma boni ama echiebio yedamo as Yo, yadamo ase. Obi nso pese wokọ nso no wobọ nsa abusua krache nso aye krado hunu ansa na wakọ ewai mobre aso Morning. Permission granted. Band. Carry on.
Casket Carriers Commander, take over. Fifth party, take over. Casket Carriers, take over. Ejidi for a pamucho. Mama, yina and Soronento and you may chat. Advantage salute. Salute. Pamochoma yentrasi.
Display over. We are ready to lift up the casket at the middle level. May I carry on? Permission granted. Safo picture monua ayana empembe na ayana mujama asafo no nko a yeni munyina na ekro yekoho ho na yebefia yebeba bi yi wodo adidi a kyerɛkyerɛ yɛn ho no akohunu nipa dasani ne dabre tie nyina yenkosua bibi nso mfiri amusie ho yebafia yababa ye ensesa ensesa epa tie ne munyina na ekro. Omo bobo entoma no we nyina ka asem de kyerɛ yɛn ebra yɛ ne Awurade Yesu Kristo osoli free awufuo mu no ebra ekɔhwɛ ne dabre no na ɔbobɔ ne naso a wɔda so no kama ntu yɛ Kristo ni a di wo mpani ɛnyɛ wo dan mu botuo sɛ deɛ wo bia ti do mo yɛ nyina ka bibi kyerɛ yɛn ɔmo ntua sa amfa nkɔ yɛ bobɔ ne kama Nina chere amunuku Yesu yesa. Fire! I don't want to tap on them. Bowensem. Fe. Mwen heard your more yet. Yes. Bonsem bio. Efe, adi efe, so. Aye. You be be a star, Ebamu. You be a star. And yes, a top from one more. Yes. After young girl, Nancy, young ray. Young girl, Nancy. F. Bonsem.